DENKYIRA West District Assembly won 15 months more de soso abo form wa nei empuntu nyuma hodo opese fa no ntoma pafira wo hono ehase ni nyina no ye 2025 won mo budget ampanifo age atum na ama won kwan se nyuma bi a wo so wo ye no otimi free ase eye construction na womo eye eyade a ebedi eye busumi ennan ede ko nwotwe ana womo timi awie ani nina no ebegina eye project no abra womo ede aso ebo form no district chief executive ma DENKYIRA West Isaac Nsia ede tudwa se anamo a womo etui eye assembly no enhyehyɛ so beboa amampuntu abampatamu ho project I advertise here o first na 7 project na so no uchichemu a edo so 7 no say nsuo no nko a no 2 components na nsuo 2 component no o kan nsuo dodo ewo mu a ye wo 8 na ewo mu e was a pink etimi 20 ba 8 na ye second batch no e betimi aye ne aka ni nyina enti no nsuo nko a ye 8 ene ye wo schools 2 na ewo mu ye KG na primary school ene ye wo health center ba ko na chief compound so ba ko. Presiding member of DENKYIRA West District Assembly Akwesi Amponsa enso eda assembly na sepa wonhyehyɛ a wɔn de egu akwan mu ede mpuntu eba mpatamu ho. Assembly members nyina ne se nru so a eda ya bedru so assembly na be se ya kyekye na kakra me am gina me so me assembly member from a community nti yenso egu so a kaka yenso ye wa atwen mu a ye twen se aban no the more release funds the more so na assembly no so during various communities nti nru so a eda ya bedru so nti omunya abotoye bedru so